to continue or dash ya no dash you continue the gazette yen twam a gazette the gazette so yen twam into dash you hen enti besre se Kofi Chanson bebebe onam waka no na funtira nka senya me ba no no nenso won pa abusua yi yentira me ka so won pa abusua yi ne se ebra na odi me na yachi no wo ka kire me na so won kan kire me se yemfa fie yi enye mo enam se efie ne yanyimi mfirim ne yemfa mra meye yemetone nsem na ne ne ma wom enti wo kai no ne mahunu se woni abusua no ho adwempa enso so de wo ye wa abusua ni mu no menuafo ya asefo no enko na ese yetie obia ne ho a opene de wo ye no so baafo ye obi a wakanye nyina ya bom amakane na abusua ne kura no emu atete so baafo bedi ade no ye nyina ne omeamea bebre se ye nyina ya beka ye ho amea ye se edo abawu sabi kontinyi ba ye o meye bone onto asase bia ni ye hunu se wode nkura ne bia ko nursing training wode bia ko SS ebi nso guso a wo bo abie enti university fo nyina wo mu a ono nso pese wo pagya abusua yi enam papa ye fono enti o pese o sei abusua no Santimanso TV yesomo sompa ano ko na ho no wo hen wo hema na busuafo ye ne fenso ma anya ye ntimi no munya anam papa sa akwani mu akoduru ba bia enti besre ewiase nyina ntie nipa bi wo ha no e mamofo abato abusuam na obonisi ne selfish interest nti ye ni kwansa na obeye na sabo mo sabe nya ado kontinue na ba akopɛ ebe ba akopɛ sabi na se ni ade ma se ni di ade ade nti na ade anya ye nyina be di na chi se ye se ye japade sida ene sabi na akakakra bia bi oho so wayan fonso a ye betimi de gina aka so wayan fonso asma ka se na esitie asante amamre di ni amane edi sihini yensesa no se continue ya tuna wahen be fre na busua mi ba pani ni nkonya so fo no na chensa bibi sensi ye enti continue odaso ya no odaso ye continue ne gazette yen twam a gazette no the gazette so yen twam into daso yo hene enti besre se Kofi Chanson bebebe onam waka no na funtira akonya dunu ebe ka se fa manini onse onfata na mesre so bi abusia te sei na abusia dom nyina watima po abusia no bedi wabichi a bibi nti na wo pe na mebidum de bi no asema me ka obi amodete ntuo ni pa kro beka obi ani fensumanya yintim so ni fensumanya nemmum ayenhye ne nya na Kofi Chanson no onno so kasa press muti a wose ne yenkopa na dwamena yentu baafo mfa ni akonya na sabe na dwamena wontim fa Kofi Chanson medi akonya abucho na de ne beba yenso abusia no yenhia no onka ho ti beda bedi akonya enti metira ha me kasa se anohima me kasa se asachidihye me kasa se fesuniba se Kofi Chanson abusia no wonka ho nti ontimi kasa mabusia ana waka bibia mabusia Miranom, man ka senya me ba no no nenso won pa abusua yi yentira me ka so won pa abusua yi ne se ebra na odi me na yachi no wo ka kire me na so won kan kire me se yemfa fie yi enye mo enam se efie ne yanyimi mfirim ne yemfa mra meye yemetone nsem na ne ma wom enti wo kai no ne mahunu se woni abusua no ho adwempa na wo se baafo te abrochire na edi hene enti no na nafenso hene ntu no no wonfa wo hene no emanini ne Kofi Chanson eye menua pa nyenchen enso so de wo ye wa abusua ni mu no menuafo ya asefo no enko na ese yetie obia ne ho a opene de wo ye no so baafo ye obi a wakanye nyina ya bom amakane na abusua ne kura no emu atete so baafo bedi ade no ye nyina ne omeamea bebre se ye nyina ya beka ye ho amea ye se edo abawu de oye fatama enu nyam ba abusua mu biara oye sa Kofi Chanson oye ye kana sem 2021 a friend wo me fie ka chanse Kofi odidi mpanimfo atem me ba ye yaboma mane kodwa atoa na memoa na abusua no yenka mo osela a friend wo nuama no nyina ma me o ka se o kan ne nuama no nyina e wo baabi a me fie munkotumu ni na abrantie no a friend no e chan no a sa brain o me man ho so e wo kuremu o pese wode yonde kese beto kuremu o abusua mu de nanso ne ne ya oye no ama abusua no ayi na firi etimesre pi se momma amansan nyina so nte se BBC kuremu a
na on na ye enam say yen so yen na osekofo wono betena so na oye niema panti ona sabre ye freme konfo aganyo nso me fira sekirifie e firi na nanya akofie sebe me wofa ya ye frene kofie cham obie na no ba ko no okasa wo se na dwam na kente nso nka hwe sebe kontinini ba ye o meye bone onto asase bia ni ye hunu se wode nkura ni bia ko nursing training wode bia ko SS ebi nso guso a wo bo abie enti university fo nyina wo mu a ono nso pese wo pagya abusuan enam papa ye fono enti o pese o sei abusua no de me ka kakra ne se ye mpentokwa ana ye mpentoton na ye sere se ye nyina ye pekro ye kontihini sesiya ameno kasa de onye kontihini ma penso na jamna kente sabe na jamna kente ba won san kire no se offense ma oye kontihini offense ma kontihini ade wo mu ni se na wi afia kente tiase no ade wo mu ni se asase sembi ne pie woni ohene baako enya asase sem ewo na wi afia kente ya wonye ne baby kro ena ekoba se ayese yebua asem no ye ma odima committee no ena committee ni di asem no ena to se ye di emunchire mu beto na nanem anim enti wo modi beto edu se ose awore mani yo o tie minia ajo me ti opa na ya pack na mpesa o mo se me pack na minka ye o bia me na nam oh aha eti ana bia pack ente ni ma committee no ana committee ni ko hwe nso ni mu na eduru se eso mo de beto fensuman nim na fensuman so di adwene efa ho na de ko ba ye ne se dano a asam ni si ya o mo hwe asase ni ye he video wie no yeso so de na ya afia kente otoso nyensa na ne wo ye ne se de ni wura na se tu otumfo eye ne se bibia video no oba o de be ha ase no o mo yeso ye di ye adwuma se bibia ese itwa video na eduru ho ye kohwe eti bibia o mo ye bia o mo twa video eti wo mu di asem no ye o mo de beto animu no na ya afia kente emma ye kohwe video no ni ehu mu die bibia ewo mu bia eti eduru se ye bebu asem no okra na se wo yare enti wo kwa abrochira ba akohwe no ho yade aba eti nana ya feke de so ma ne kwan e ma ne koi eti emuna nana ya feke nto so wo yare ne yade ni mu yade pa wo ho no of se konti hina koka kire ehimfo bi wo menhia se woni ho na semu wo na ya feke nte ho o mabua ene wo se asemu ide mi yare de na ma me frɛ me tia me na me musa nto wo frɛ me ena me o frɛ na me koy mo se konti hina asem yagu ena me se na da bi se da no be kra wo se wo kohwe ne ho yade na waba ene wo se kwa kumizesi a me wo hini bi afrɛ me wo menhia se konti hina se na asem wo ha woni ho yagu asem no ene wo se ene wo sa frɛ ne register se da bi na emu ai ene wo se da bi konti hina se bi wo mu sitie no konti hina akonwa na nkasa na wo ye adomyefo a wo ye domkia akonwa no eti wo be sai kura no na ya afia kente e ma ne ye krata beto wo se wo ye niam ho tia so akonwa no a wo ho kwaso otu no ansa ne ye ma ne sai eti na ya afia kente ma ye frɛ so mpanyimfo nyina traditional council meeting se omomra na konti hina asem no na ye hwɛ ne yemua na wi afia kente no yare pa so se konti hia se no obu awie no wu kura ope anya gya yende ewura betra akonwa mu ediri ba no ntimi kura na so ye ba no nia na me ya announcement se konti hia se minti na ya de yaba konti hia se minti na ya de yaba eti a chere so 30 to 35 minutes ese ye de ye pon ye bu asem no wie eti ye me ka wie ye no ene ye frɛ committee no a
ya ombe omudi asem so omomra nim ho na omfa asem betudwa si ade betudwa si emfa ntudwa na branch sorry ye and we did the acham yastem and what can be papa and your busa say the one I'm a gem mark and busa say continue na sabia musabia hanwa et wu ati ha and now we member some a chance said bema be any ahimfia hey na ye dia asem na ebegua na ye ade atemridie ni nsem a woke de say enye pese wu anu a wono o ye offense ma hetia asem o ka chem say me fa me sabi me fa me gimi sem ni me kwasi asem enfam free ni so etu waka sa asem no na wasa se otumfo ntankese nti waka ya na pension so sorry ye na edi be na wotwe woso na yare bi bo no nti wobesere kwan se wo kwa abroche yewura so man kwa wokodwa ato na nankwanta kese hin so wo frɛ na nankwanta kese hin sisi obeka wona wokodwa ato no to oba ye na yewura so won ko hwɛ ne ho yare na sabi nipa ne ho yɛ nhyɛ ne badem it won't go ahead and what on one. No, Baba. Send a home back tono, send a home tono, and a full pian to ata, Amianto, Abamosa, Urasu, a free moon. To a free mono, and will buy it. Or buy an anamess when you quasi say, yet to me. Two for a tuni, and or copa nasem see her. Let's be a money mono. For him, I want to become Hanasa money. Sabia musabia akonya kase kwa ye nyina ye tisha asie otumfo akonya na kwa na poku wadu ye sabi na nafie kobi wanka otumfo asem ene obefa no si ho ene se enya amane me eno kwa me kokan kwa me nya asem wo ho to otumfo ba ye ya sabi akonya sie ba ye ene ko ba se ya sa twi na konya no asi nkyɛn se ma wo ma ho kopem se wo hina obeba next was in a pen say or nearly by Yaduma. So I'm penodia and your force to say Kinchira. I said, Wafano. And then I said, Wabe. Ne said, Wabufo, Musad, what you on the barrier. 7 Kohun, and was I could do or in atem or in a say, another Jamaican or Bedia Kumain. Some men who media Kumya or the Dean atem. Son and I and a dang. What say? One the TNSM. What TNSM of the call. Ekoma otumfo mama enya media dia nana bedia dia mretie na dia potana na dia ye na nti anadia no na ya osusu se nana jamna kantan ba fufuri na etete nsem de ko bo otumfo ama eno de so ono na sem eno de ono na sem eno okodi di na tem wo menhia eno ho eno sese wo hu se adwato a won fa adwato bi ama se sei eti wo he otumfo so ka se wo de obudu adwato aba no obegiwa no ajo so fa adwato ama wo so ye ho se wo ye ohene ban wo so hene ena no asase na wote so no se benya ne dia enya na gamra kenten ena ne dia na gamra kenten wodi kan won na beji asase no de ma pensoman eti so obi ti bin kan che se asase wo penso ne dia asase be wo penso nyina ye o man hene ne dia obi ani tumi o de bezi misase ni bu se asase wo penso ye ne dia eti se konti hina asem no wonye kontre emma fenso kontre wonye fenso kontre wonye kontre ho ba bia ya butu na konya dada tina dia ono tina konya butu no na dwam na kenten na ebutu ya na oh da bia asema me kan want na bia afia kenten ai woto so miensa na ebutu na konya na bia afia kenten woto so miensa on ebutu na konya de twa bia kura gunu so ama na no ai pass ne so wodidi wo hena tem no na mimi gina wanim mimi gina ho ma fenso hina o ati se bi wodidi matem wodidi fenso hina tem ama ye ba asase ko jan another na kanta pen so kra de no no another na kanta pen so kra de wonye konti hene dada what say say ye butu na kunya France na dwam na kanta no kra mpo ba no ye butu na kunya ansa na dwam na kanta wo ye de oba okay etina se tia wahema no ne kroma ne bia wa anu wona o maye press conference e ka se nana baafo cyclefo ene anu ehene ne konti hene no dia na meka to mo oh sabe de o mo ye ne de ye nka ho asem sesei
so no wonimu na woka no oba panyin no so wodi ache no e na ye me ya because me de me ka che o mo se ofin so kro na da ho no e na no kro na da ho no enye koti hene dia obatoi so pesi e ka ho mpanyin sam che na e betima ka ho mpanyin sam ache da no enti enu ho asem de ebeba se mo peti a mo sa be ka akiri because agro no eba be fie nso so me ni ka ensa ase no enwie na sebe agro no ba mentimi ansa na anyemi oba no man wonim de ekoso nyina wonim sai edi na wa hifie ho sa ya me won wase onim a wotimi sai press conference no eno aje me kira wo se ewi ase kokura won fere so obeto hwe so so fere so de asa obeta so wonim sai se kuro no ya fa nya no se wono wo hwe kuro no ene wo ye sa no ma no about do hin wo kuro ma man ye mu no about do hin wo kuro ma about do hin ne hwe kuro ai no ba fa yin ne hwe kuro ene bedru yanim ene na jamra kata se dabi amanya ne kese about do hin you e wo ho dia about do hin su yentu no yentu no je wona ese wo hwe kuro no e kopom se wo ne beba no na kese ya fa nya no ono akɔhye onua be manager oboye sa no na so kuro no e wo wura Tibere semuno ni wura bagina de. Okay. Yeah. Impempo de enu ho no na say konti hene de munya nsi bi. Da bi yen si bi. Okay. Yeah, fa mane kwaso. Okay. Amane kwaso ne de ye bibia o. Ofeso de epikete. Yenye bibi kiki sa de wo ye no. O ye no ye mikura me ame ye tia me ne kura na me to wo no. Eye me sema adekitu wa bi. Eye amane enye de ye bibia wo fenso ho. Okay. Ye mfa kiki do ye no nyina ya yi. Na sabi ye tu akonwa chinche ya. Madam se wo adwuma kura wu ye sesei na sabi ya say tenase. Ade na ye. Ese bokwa asam e na obebre ho ase. Na se bokọ no a wo ye no obi behu se se ababa wai se se ni ye awai se do eno wa ye den wa bre no ho ase entienza anya den ye mfa na adwuma esa na ete na kokoro mo te wo de kwa yi a so ne ja kwan o okay an wo kroma ntam so won timi nkuma na so wa bre ja ni no nti na dia wo no ma menua ba me ba ko ye da senti emu fo ni to mo fo me say enuofo no to wo mo ye kukuku onom ni ade na ba na bi ani ha na ono ane ye omo na enye me ma de me ka chi omo se nipa na omu di na kire no kuro no eni wo no okay eni wo no se bo betoi se obi ene na hwe kuro no enye de man se ono hwe no ono oto no o me ye bibi wo ahindie eti mo on fancy na anya na adwene mu se kuro ni ya ne dia na kuro ni wura ene na jamra kenten pepa kuro na ya beta pepa nyame ya do me no ya be shada aba na ye sinkunwa ne adi nkomo yimu adomu me problem pepa ya da o peti ya me so na kan kiro why me pa true ya da times are changing. Ghana mine, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne titie mo rem, ne sidan wi ana so moso no so adane adesoa. Enne de Adabov company e wa santememu abedom yen. Amedan so bo ayemre. Enchanse awodo apapapa. E wodi gudan so medan homie. Ebi de say long span self lock, IBR, housing standard, Eurotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina e dan e honiema. Adabov company e de abeboayen. Yon office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumakue factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpimpi Asantemaso TV, yes, so mosompa.